asrafo ekuratu na de yo ne ade ba no mbegina ni mu se munyaya asem wo kire mrentu asem ne ye be hia mo na obetumi ayede yi. In fact, some of the voices na kan say yentimi mo utia na se be wukra na aye sojani na ugina ho na enye se wo hwe omu kire ni omadi a se be you do before complain ye nyina ye nim nanso sojafo we nya abotre. In fact, we retonto krom die kura no a na enya asem ketwa ohu na ugina nanim na mo ye mu didi atem na chese binum wo mpa wo mra omunye sei no emebuna mo wo ye besrem o he obi okuratuo ye training ne se ono otimi kum nipa otimi de tuo ni kum nipa ye training no ugina nanim na wo ye because ye ma kwan ye nye sei unsu kura wo ni tumi bia nkuratumi krata bia se saa concession ne ye wo dia ti wo sa babunu no a wo ye saa de no a etuo kan na wo sisi a different story na no tontokrom de bitie ya na America se ade omu ye wo sojafo enimu sojafo na ya ade pa se tuo ankasa etuo kokasa ya nke ye ka different story enra stray bullet ya omu chiremu se eka eye ye friend se assembly member ya wahwere ne nkwan nyame mfa ne kransi yesi wono kra na pattern toko wo pata eye sojafo ne eye youth no entem wakogina mfimfin a wo pata ne se tuo aboba ne bi eka no a wo di free mu no and utie ehwe tontokrom die ena nko ma nya abotra enke beye the same thing to say de epetrom di ayi kanipa bewu. But the military men were patient utie atem didie ne de na ankofu yi eye ewo manimu a na ese de mpompo kire wa motuom bia na nkomu so ebufuo ba ye ne ade no nkomu esane ayiya na nke be hadwen emagunu ne yebesrem. And then opinion leaders ahemfo ne mpanimfo am wo krom. You are the leaders mo na mo da man ni nyina ano as opinion leaders na mo kasa ye gidi se oman no etie mo manfo etie mo because mo frese mo kokwasafo dwuma na obi amra mo manfo betie mo. And as if say opinion leaders in our communities no they are not in charge. As a penin bia ni krom wa yi nani ekura sa na o ma ne koso nyina no obi abebisa se pani e wo krom wo we ohina wo krom wo we empanimfo eda kro na no we. As of that time emabunu no mo edi mabunu nanim ono wo ye sa no na opinion leaders amowo ambetimi no makasa na mo we. You see some of these things and shas ye prekopeso mfitin ya na omokoye. Mo intelligence will tell you that emabunu no boaboa omo ye omo adwen se da say ombeye say ni nyina no mo ne omo te community wo no enye nwanwa say you have ahemfo a omo da kuro na no nso bia no wotenkran ne odi hene wo akura na se nti ono akura wonim de ekoso oni krom omo so kuro odi kuro ni beja omo kura no se omo so enhwe kire ono kura so nim de ekro eti bibi se besi no uhu de pani bia ye because no man say no enhyase prekope. And it's time so opinion leaders like ahemfo yempanimfo ahodo am wo krom ahodo mu no mu take charge. Now some of these things a man home ne so a communication koso koso asia ansa na sa do ma bi say yehu. What do we do about it? Yetena sia ma ne ko wie na afa aniamo ho sem no kwa na obi ko hwere ne nkwa na story na be different and then we are speaking different language. Ye besre se sa no ma no ayeko ayeno de bia this galamsey issues wa ye pese ye didi asasim ye be galamsey be didi asasim ne ye chese ye yi ani ba bia de ye kro se mpanimfo e de do nkuro nketewa no ano ne ba bia galamsey wo ne yi no se mo ansore na mo so mo anhwe na mo ne mo mabunu no ankasa ene ade no mo so mo ne military no ebe hie saa ye de wo mo ye no ano a dodo no na bewu sans wo ma treni wo mo to kill enu nko gina soja ni anim okuratuo enko didi natem nko yesa wo to bibi kurakura ma enye fe mum ye nhwe na ye nka nokre enkyere mpani wo man ne ye kono nye. And these things need to be addressed. Enye papa emi ensoso so na emoa Nhyira 104.5 enche ye betwetwe nkomo ye ne eye mrahye bedwani a wo empesua no so ebetwetwe nkomo na ya hwese de so far asem ni si ye kire no
said the Hunsem Esifa Ako. I wish you have it to me. I to train Comosisia, which me